of May yɛbɛyɛɛ ayi bi wɔ ayi social media so sɛ abɛɛmoa bi ayera na ne mfoni ne ne posters nenam ɛyɛ social media na abusuafoɔ nyinaa hwehwɛ ɛyɛ Noel Adam abranteɛ fɛfɛ woahwɛ a ne ho ɔfɛ yie paa na ɔno ankasa ne nua twetwe mu twɔ ne mu nsɛm a wɔde baeɛ ne sɛ Ɛyɛ ne nuabɛma no de kaa efi Tema reba Accra. Na kwan mu no ɔfaeɛ mmaayewa mmienu tenaa kaa no mu. Ɛkwan no na ayɛ sɛ nsuo gya guiɛ. Wo a wonim Tema motorway, sɛ nsuo retɔ a sɛnea ɛkwan no driving no woanhwɛ no yie a wobɛto wo kaa ato atwene. Enti wɔba no na wɔdu abatoɔ a ɛyɛ bridge no so na kyerɛ sɛ wɔyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ yie na kyerɛ sɛ nsuo no mu sei dɔntɔn. Wɔne mmaayewa no nyinaa kɔhyɛ nsuo no mu a na yennim baabi koro a na wɔwɔ. Enti yɛtuu apolisifoɔ guu kurom a yɛhwehwɛ hwehwɛ hwehwɛ hwehwɛ. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ Noe, Adam ne kaa no wɔ Abattoir Bridge no ano a nnipa nnipa mmiɛnsa no nyinaa deɛ yɛrehu bi wɔ mu. Nhwehwɛmu kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ yɛkɔfaa nananom bɛyii apaeɛ wɔ Abattoir Bridge no ano hwiee nsa guu fam ansa yɛrehu ɛyɛ abaayewa no baako wɔ ɛyɛ bridge no na kyerɛ sɛ wahwere ne nkwa. Saa nso na wɔhwie apae anaa ɛsan huu ɛyɛ abaayewa baako na ɔno nso ahwere ne nkwa. Ɛna ɛyɛ Noel Adam nso yɛhwie nsa no a wɔno nso kɔpie ɛyɛ bridge foforɔ mu ɛwɔ ɛm sɛ community 9 hɔ bridge bi ɛwɔ hɔ na ɔno nso yɛkɔfaa no a wɔno nso wahwere ne nkwa na kyerɛ sɛ ɛyɛ wei ɛnyɛ obi na akɔso this accident ɛyɛ nsuo no ano ɔden na anka ɛwɔ sɛ Noel wɔpake car no na anka wɔtwɛn na nsuo no ate ansa no, na ɛyɛ me sɛ na ne tirim ayɛ no dɛn, ɔyɛ sɛ ɔbɛtumi akɔ, ɔntumi nkɔ, ɛna ɔne mmaayewa mmiɛnsa yi nyinaa kɔwura nsuo no mu a saa berɛ yi deɛ, saa akra mmiɛnsa yi, abusuafoɔ ahwere wɔn, na ɛmu ɔden pa ara. Yɛma abusuafoɔ nyinaa yɛakɔ, ma yɛnkɔfa nsɛm a ɛfiri wɔn mmra sisi a. Sɛ ɔsan use motorway no na ohuu sɛ nkorɔfo bebree gyina drains hɔ, tokuro mu hɔ. Ɛna ɔkɔ kyɛke, ɔkɔ kyɛke kaa no a ɔmo huu sɛ ɛɛtɔ amena no mu no, nsuo pia tɔ amena no mu no, ɛno ara na egu so wɔ hɔ. Ɛno na ɛmaa ɔyɛɛ alarm na ɔbɛbɔɔ yɛn amanneɛ. Ɔbɛbɔɔ yɛn amanneɛ no nso ankyɛ ɛna yɛn nso yɛsan nyaa call follow call ɛfiri yɛn headquarters sɛ emergency bi asi wɔ motorway no so, accident bi asi wɔ motorway no so. Already na mafrɛ police commander baako, nti police commander no nso frɛɛ ne nkorɔfo ma ɔmo nso ɔmo baa hɔ, ɔmo baa hɔ later on. Na yɛkɔɔeɛ no, yɛ yɛfiri yɛn yɛ master control no wɔn kɔɔ no baa 8:49 ɛna yɛfiri yɛ dispatch 11:50. Yɛduu scene hɔ 12:05 na yɛdu yɛhuu sɛ car hyɛ yɛhu bɛhu sɛ car hyɛ mu but the only thing a wode bɛhu sɛ ɛyɛ car ne sɛ antenna pole no ɛna ɛsuo ɛna na nipa baako tena so obi suu no kɔtenaa so sɛdeɛ yɛbɛhu sɛ hɔ na car no wɔ. Woduiɛ na yɛmaa yɛn man no bi kɔɔ nsuo no mu. Wɔkɔɔ nsuo no mu, wɔde ahoma, yɛfrɛ no line, de kɔɔ nsuo no mu kɔkyekyeree baabi a ɛho bɛhia sɛ yɛbɛtumi atwe aba mu no akɔmfam sɛ nnipa biara nnim. Na wɔn a na wɔgyinagyina hɔ no nso bɔɔ wɔn boaeɛ ma yɛtwee kaa no kakrakakrakakra. Nti ɛtwe side no pii a, wode bɛhu wode bɛhu kaa no mu kakra. Na yɛ wɔn Yɛsɛɛkyee mu no, yɛ realisee sɛ na obiara nni car no mu but wobɛhu sɛ bag ne nneɛma nketenkete bi nti yɛ yɛ kɔntɛne sɛ obiara nni mu. Ɛna road safety foɔ car no, police foɔ road safety car no bɛtwee car no yie koraa a yɛde wɔde hyɛɛ yard baako a ɛbɛn Drains no ansa na yɛtumi de fii hɔ. Ɔpanyin a ɛkɔtie ne ne yɛ ADO1 Nana Minta Nano na ate sɛ wɔde nsɛm ɛto dwa no dumgya dwumakuo no wokɔpie mu ɔtɛma motowe a wɔne ne panyin paa wɔda wɔn ma no nti Facebook kaa ne na ɛhyɛ hɔ no kaa ne na ɛhyɛ hɔ no yɛnkɔ ahoma no so yɛne Bella ɛntwetwe nkɔmmɔ Bella yi ahoɔden wɔ hɔ deɛ. Nyankopɔn adom o. Na asɛm yi deɛ awerɛho dodo ɛdi kan aberanteɛ no ɔma di kan hu nipa korɔ. Ɛɛ mepakyɛ ɛɛ ɔmo ahu nipa no but ɔmo ne no kɔ hospital afe na ɛyɛ me sɛ ɔmo bɔ mmɔden ahwɛ sɛ ɔmo bɛhu n'abusuafoɔ anaa. Ah, wafiri mu anaa wɔte ase? Mepakyɛ wafiri mu. Oh. Ɛɛ driver no afiri mu. Ɛm sɛ ɔmo kyɛ sɛ baako nipa baako na ɔmo hu wɔ car no mu. Ɛno koraa mpo no na ɔmo nnim sɛ obi wɔ car no ɔmo hwehwɛ car no mu na ɔmo nhu obiara. Akyire no a ɔmo nhwehwɛ around no ɔmo huu sɛ ɔda baabi a eh, eh, just some few de, eh, meters away from wei baabi a car no ɛkɔhwɛeɛ no. Hmm, ɛyɛ asɛm o, nti motorway ɛhe fa ankasa ankasa na asɛm wei si yɛ? Wowɔ motorway no so a, ansa na wobɛdu baabi a wɔyɛ biscuit no, wofi Tema na wokɔ Accra, ansa na wobɛdu baabi a wɔyɛ biscuit on your left hɔnom no side no. Ɛhɔnom na ɛsii wɔ. Oh, ɛyɛ asɛm o. Nti na ɛsɛ sisi a yɛkasa yi deɛ aberanteɛ no yɛnhyɛ da nnim n'abɔseɛ, ne din anaa biribi a ɛfa ne ho. Mepakyɛw ne deɛ nya mba out afe na eh, fire service foɔ no ne police foɔ no ɛne eh, eh, road safety foɔ no afe na wɔn etutu saa eh, saa anamɔ no. Na nsuo no ɛtɔeɛ no na ɛyɛ nsuo a ano ɔden saa a ɛtumi atwe kaa kɔ akɔhyɛ baabi saa no. Eh, mpakyɛw ne fire mpanyinfoɔ no ɛkasaeɛ no wɔn kyerɛ sɛ eh, Saturday no Saturday nsuo bi ɛtɔeɛ saa nsuo no ɛtɔɔ Saturday no ɛno saa time no na eh, asɛm no esiiɛ. Enti na sɛ wahyɛ hɔ bɛboro nansa ne akyire. Ɛɛ fi Saturday no wɔn kyɛ sɛ fi Saturday no ade no esi yɛ no obiara anim nti no ɛɛ firefoɔ panyin no ɛɛ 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 D ADO one ɛɛ Nana Minta Nano ɛna ɔne yɛ kasa na ɔkyerɛ yɛn sɛ na motor rider bi Ɛbaa wɔn hɔ Tuesday no a ɛyɛ nnora. Ɛna ɔbɛkaa sɛ wɔ ohuu sɛ nkurɔfoɔ agada wɔ saa area hɔ nom na sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn try sɛ wɔn bɛyi car atɔ baabi. Nti ɛno no ɛnam saa eh, information no a motor rider no ɛde ma wɔn no ɛno so na ɛmaa fire foɔ no ɛde mirika ɛkɔɔ hɔ eh. Asɛm yi deɛ ɛnwanwa o. Bella asɛm no ɛnwa kakra ɛsan sɛ si n'ano memene da na kaa no atumi ahyɛ hɔ a na obi ahu afei na atumi ayi ne ti ama ɔmanfoɔ ahu sɛ sɛ biribi saa akɔ so. Ɛɛ no ɛyɛ hu kakra ɛyɛ hu nti motor rider no na kyerɛ sɛ ɔkɔ kaa ɔkɔ maa ɛɛ firefoɔ no information no Ɛnyɛ saa mpo a anka na kyerɛ sɛ still a obiara nni mpo sɛ biribi saa ɛrekɔ so. Amanfoɔ a ɛwɔ area mu hɔ na wɔbɔ ɛrebɔ mmɔden sɛ wɔbɛyi car no. Nti until sɛ motor rider no ɛkɔka asɛm no kyerɛɛ eh, firefoɔ no ɛna wɔn nso wɔtuu ho anamɔn. Hmm, nti wɔn atumi ayi car no ɔho? Mepatwa ae. Eh, eh, Bella yɛmfa wo si hɔ na ɛhɔ no ɛhɔ yɛ nsuo dada anaa nsuo no ɛtɔɔyɛ no na ama hɔ ayɛ saa? Ah, ɛno deɛ ɔn sɛ motorway no so no areas bi wɔ hɔnom wohu a wonhu sɛ nsuo wɔ hɔ deda o sɛ dɛn o but ɔn sɛ nsuo ɛtɔ nso ayɛ a na nsuo no akɔtaa baabi nti no ɛno bibi saa na ɛsiiɛ bibi saa. Tema motorway wɔ ho mesrɛ sɛ woyɛ driver na sɛ nsuo tɔ a wɔ ho bɔ mmɔden a park si baabi park si baabi koraa Parking ɛnyɛ saa deɛ a wobɛhwere wo nkwa because Saturday wei yɛkɔ fa motor way so nsuo retɔ a me nua ano ɔden yie papa woanhwɛ a wobɛto wo car twene nti mɛsrɛ yɛn parke car no ɛnyɛ saa deɛ ɛbɛku nnipa saa Akua Ntwua Accra.